Okay FM 101.7. Wɔnimnyamfoɔ Yamoah Afifa Pɔnkɔ yɛ former MCE ma Adwiso Dwaben. Me wura, me mo akye aburu. Kwame, yɛ sɔn o. Na bɔkɔɔ deɛ? Ah, bɔkɔɔ deɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa, nanso Yehowa nti yɛnenam mu. Mm, ayɛ kwabena mmoa kwabena mmoa abrabɔ. Ɛnyɛ bɔkɔɔ ketekete koraa. De kwan yɛ nkurɔfoɔ yi abɛsɛe ɔman yi ɛne nneɛma a ɛkɔ soɔ no, Kwame, ɛnyɛ bɔkɔɔ, ɛnyɛ bɛtɛɛ koraa. Ei. Ba Asanteman mu ha a, biribiara nkɔ yie. Na wotu ei. Asanteman yɛ da hɔ, nipa baako pɛ na ɛwɔ sika o. Aya. Onipa baako pɛ na n'adwuma kɔ soɔ. Hwan a? A yɛfrɛ no ayi Antwi Boasiako Wontumi. Ɔno nko ara ne nipa a nneɛma kɔ yie ma no. Yɛne a yɛaka nyinaa obiara adane ɔbaa wɔ Santeman yi. Hwee nni hɔ a ɛkɔ so. Yɛ kuro yi ayɛ basaa, tantaantan ɛna nneɛma sɛe. Enti Kwame deɛ ɛkɔ no no. Wowɔ mampanin wowɔ mampanin a ɛɛ covid baa yɛ ɔho sɛ nkurɔfoɔ nnwuma asɛe electricity wontua ah. sese bosomi wontua nsuo wafa ɛɛ. Kwame ɛnna before sɛ mebɛba kurom koraa mebɛyɛ program wɔ Nhyira FM me kanea foe hwan na so wɔtua kanea ka mu obi medeɛ ɛnea medeɛ menka ho o dabi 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 nnipa dodoɔ no ara nka ho nti ah. ɛno deɛ yɛ hurudu wura dasɛm Kwame hmm. yɛn ni ehia ne yɛn kunku yɛn nim. Yo maame nfa mmra ɛɛ n'ano ada NDC mo alankye ɛyɛ mo campaign na eh, manifesto sorry na awie mu no deɛ na ɛwɔ mu a wogye di sɛ ɛyɛ awerɛkyekyesɛm ne abotɔyɛsɛm. Kwame ma menkyia w'atiefoɔ, w'adwumamufoɔ ne obi biara a wanya berɛ tia yɛ wiase nyinaa. Kwame, ɛyɛ anigyesɛm, ɛyɛ ahomekasɛm sɛ manifesto no a a yɛ mampanin dada ne mampanin a ɔreba Yehowa Nyankopɔn ayɛ yɛ adom 2021 yɛreto aba ma no no asa abɛfo ɔman yi ahyehyɛ nneɛma yie de bɛto dwa no ɛfɛ a kɔnnɔ. Kwame me deɛ baabiara nni hɔ a ɛyɛ me dɛ kyɛn wɔse wɔde sika $10 billion ɛreba abɛwura ɔman no economy no mu na sika no baabi biara a nneɛma tɔ sin no, especially yɛka infrastructural development, ɛyɛ yɛ akwan, yɛ sukuu nsɛm, yɛ nsuo, yɛ kanea ɛne nneɛma a aka, yɛ business nnwuma, nkurɔfoɔ a ɛyɛ business wɔn nnwuma nyinaa sɛsɛe. Sɛdeɛ medi kan ka kyerɛ ɔba Santema mu ha a, awerɛho a sefem ɛyɛ asɛm a ɛnyɛ asɛm papa koraa. Mmarima da ne mmaa nyinaa wɔsɛ ɔde sika bɛwura economy no mu ama amanfoɔ nnwuma ayɛ yie, kɔntratafoɔ a wɔn nso Kwame ɛnyɛ asɛm papa. Nti manifesto no deɛ nsɛm a wɔ mu no akɔ no wo deɛ wɔahwɛ asukuufoɔ na tertiary institutions yi, especially university ne polytechnics yi, wɔn school fees nsɛnsɛm, wɔsɛ aban ɛɛbɛfa 50% a oburoni frɛ no 50% and the like. Eti ɛyɛ ne kasɛm na me deɛ menim sɛ nipa no wayɛ bi da o. Ɛnyɛ dɔm ama nka so mo nsɔ no nhwɛ o, wɔsɛ daabi, wayɛ bi da. Baabi ɛtɔ sin no ɔbɛtiretire no. Na Kwame, ɛbi biara nso adwuma no sɛ mpo mo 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 empire yi a ɛwɔ hɔ yi ɛyɛ despite media yi sɛ mo bɛfa obi ama na bɛdi dwuma bi a, motumi busa nipa no ne experience. Yɛsɛ krakye yɛhwɛ wo nkrataa asɛm no, sukuu no de wakɔ bi, wanya bodin ne nneɛma nneɛma, na mmom wo experience ne sɛn. Kwame, that is the most important thing. Eti at the same time yɛsa ka sɛ the experience yɛ is the best teacher. Ɛne adan nti na sɛ sɛ yɛsan dɔm ma ho na yɛkɔto aba no ɛde ma obi a ɔmo ne ho mmɔden, obi a ɔno ɔba ɛwɔ sɛ ɔyɛ nsɔ no nhwɛ ampa. Papa yi hyɛ bɔ akɛse akɛse. Meka papa yi a, meka Nana Akufo Addo. Wɔhyɛ bɔ akɛse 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 akɛse. Ɛbɔ no deɛ ayɛ sɛ wɔntumi amfa anyɛ adwuma ama ɔman no afra tete. Nnipa ɛte mpenten kwa, nnipa ɛho hyehye no. Biribiara nkɔ yie wɔ ɔman yi mu a kyerɛ sɛ nneɛma papa a John Mahama bɛyɛ yɛ nyinaa no atete ɛrekɔ n'akyi. Oburoni bɛka sɛ we are retrogressing instead of us to make progress. Enti me deɛ manifesto no ɛnyɛ me nwanwa sɛ saa nsɛnsɛm no wom because nipa no wayɛ bi da ama yɛhu wɔyɛ tried and tested. John Mahama will never come out to say sɛ monsɔ me nhwɛ. Never, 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 never. Yɛ try no, yɛ test no, yɛhu. Nipa deɛ ɛ, woyɛ deɛ nea wonya biribi a 100%. Fomsoɔ kakra kakra. Nso wahyɛ bɔ sɛ, ɛsiane sɛ wabɛyɛ bi da na ɔyɛɛyɛ na Ghanafoɔ ɛkaa sɛ o, wo deɛ woayɛ koraa yɛ sɛ kɔtrɛ nkyɛn. No, ama na kɔsua biribi. Ama wanyɛ suahu bi. Eti Kwame, deɛ meka sɛ manifesto no, ɛyɛ nkuranhyɛsɛm. Eti Ghanafoɔ, yɛwɔ Nyankopɔn to nso pa gu so na Ghanafoɔ yɛ adom. Yɛto aban de ma Owura John Mahama ne na NDC aban MPC ahodoɔ a wɔn nso ɛsɛ gyina ɛne wɔn a foforɔfoɔ ba wɔn ba a wɔn pɛ so wɔn ba mmarahyɛbadwam. Yɛnya mmarahyɛbadwam nkonnwa dodoɔ no na yɛsaa de Owura John Mahama pii so a na kyerɛ sɛ yɛate dɛnɛ atade. Eti menim sɛ Yehowa Nyankopɔn nso ɛbɛyɛ biribiara kama ama ɔmanfoɔ dodoɔ no. Yɛbɛto aba no wom, yɛbɛto no prɛko pɛ. Ɛnkɔba sɛ yɛkɔ run off koraa sɛdeɛ ebinom keka no sɛ o run off deɛ bɛba dabi dabi dabi. Yɛbɛtwa ne kaw ama biribiara to atwa. Na bɔfɛ deɛ Mahama anisoadehu a ɛwɔ n'ani soɔ ɛne experience yɛkura no no wɔde aba abɛhyehyɛ nneɛma yie ama Ghana fa ne ntoma pɛfra. Enti Kwame, manifesto no deɛ ɛyɛ nkuranhyɛ book, ɛyɛ nwoma bi a aba at the right time. Okay, na a yɛn nyinaa yɛsom de yɛ adwuma a ɛbɛboa yɛn. Wɔfɛ yi, so obi wode amanyɔ deɛ wadi akyire akyɛ. Obi bisa wo sɛ Ghana ɛsɛ Kwame, Kwame, wɔla no mu nya koraa o. Ah, mesi mesi amanyɔ sɛm deɛ wadi akyire akyɛ. To obi bisa sɛ wɔfɛ yi, aban biara ba a Ghanafoɔ ma n'akwanya deɛ di nkan na wɔma n'akwanya deɛ ɛtɔ so mmienu. Ɛdeɛ nti na wei deɛ ɛbɛsesa sɛ NPP wɔn bɛnya akwanya baako. Kwame, ɛnyɛ nokorɛ sɛ aban bi ɛba a Ghanafoɔ ma no deɛ di kan yɛ mbɛ. Sɛ saa koraa na ɛte a, afe wei deɛ ɛmma saa. Asekyerɛ ne sɛ, deɛ di kan no yɛde maa ɔpanin no, Nana Akufo-Addo ne ne ba Wumia no, wɔn anni nokorɛ ankyerɛ Ghanafoɔ. Wɔn de mpaapaamu nso aba. Sɛ ɛbere biara mekasa a, me sɛ me me se me mekasa no, wo te nkyɛn na sɛ meyɛ tribal politics a, ɛyɛ wo asɛm o. Deɛ me ma dwen kyerɛ me ne na mɛka. Na wo nso sɛdeɛ wosi te aseɛ fɛ bi wafa no saa. Hwɛ, meka sɛ Asantefoɔ especially na ahunu amane wɔ abaa yi nsɛm paa. Ɔmampanin no nso no, Nana Akufo-Addo no, Santeman mu a na ɔbɛfaa ne tumi no firi yɛ o. Nanso wohwɛ Santefoɔ a na wɔn kura wɔn nnwuma kɛse akɛse akɛse, wɔn na ɔde n'ani sii wɔn Ah, so. me me ba o. Na Kwame, me na hɔ no, me mɛda no mate ase ama asa. Me me ba o. Hwan na obi di n'adwuma ɛde ɛni asi ne soɔ? Wɔ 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 sɛ deɛ yi. Hwan na yɛde n'ani asi ne soɔ? Ah, na sɛ me ka nipa baako pɛ, Dr. Kwame Dufoɔ. Dabi ɛno deɛ. Kwame Dufoɔ nnwuma bebrebe yi. Wa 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 wahene yi. Na sɛ kwan yi a wɔde nafa so yi. Kwame, Ɛno nti ɛyɛ. Bank of Ghana akɔ akɔhwɛ mu ahunu sɛ. Yɛ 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 Kwame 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 Kwame. Yes. Kwame ɛnka Bank of Ghana sɛm. Deɛ meba o. Ɛnka Sɛdeɛ Bank of Ghana me sɛm nsɛmtwerɛni koraa. deɛ deɛ menim na meka sɛ. Ɛyɛ politically motivated action. Ɔnhwɛ Aimed seesei at nkorɔ reducing Asantefoɔ ne Asanteman to ashes. Meba o. Nkorɔ You talk about Bank of Ghana. Bank of Ghana ayɛ dɛn? Nkurɔfoɔ sika a wɔn de kɔguu hɔ. Oh, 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 Papa yi yɛhwɛ na yɛnhunu. Please. Kwame, wonim sɛ megye wo di, wo nso wogye me di. Kwame, I would never, I would never, never, ever understand this from you. Ah, wo deɛ to ase din na hwɛ. Meka kyerɛ sɛ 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 yɛsa ntoma mu a mmarima nyinaa da ne mmaa. Nnipa baako pɛ na ɔno deɛ n'adwuma kɔ so o, tɔn wu ntumi. Ɛna ɔda so tu ne galamsey, ɔda so yɛ deɛ ɔreyɛ. Ɔwɔ license o, so onim sɛ ɔyɛ. Talent no. So what are you telling me? Wo sɛ ɔyɛ minor. Kwame, what are you talking about? Kwame, I will ever, I will ever say this. Sir, wɔhyɛ da. Oh, Debbie. Ɛna ɔbɛ gu santeman, agu asantefoɔ ne mu ase asɛ yɛn. Mebo, eti sɛ ɔsɛ. So why, why should I, why should I, why should I run away from this? Wɔfɛ nti sɛ ɔsantini bi ɛkɔyɛ bank adwuma na nkurɔfoɔ sika a yɛde aba abɛto hɔ. Sɛ ɔdi a, ɛno no mɛnka biribiara, yɛka biribi a bɛka sɛ ɔyɛ Santini nti. Kwame, wokasa ma deɛ te. Woyɛ deɛn, me stance no, I would never change it. Oh, okay. Mese me, me, me deɛ menim no no. Na ɛnka hɔ, sɛ na ɛbɛkyɛ nso ɛnka hɔ. Hwɛ, mese afe wei, Asanteman ɛbɛsɔre atia Nana Akufo-Addo. Baabi a ɔbɛnya tumi no firiiɛ no, wɔn asɔre dada mpo, ɛnɛ berɛ Kumasi a, berɛ wɔn amu kuro bɛkua mu a, fo ani bɛhwɛ. Adɛn, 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 adɛn na woyɛ saa mpaapaemu ne nkyekyɛmu? Why should you do that? Wabɛkyɛ ntorɔ ɛdeɛ abɛgye tumi no, afɛ deɛ akatua a wode ma nnipa wɔ ha ni. There is no way we are going to sit down for this one to continue to cheat us. Never, ever. It won't happen again. Na maame mmra yi. Busa me, yɛ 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 kɔ so mi tia o. Ah, maame mmra, wokaa saa comment yi a na meba. Na ano ada yi, wotee deɛ ɛyɛ onimnyamfoɔ Adongo kɔkaa yɛfa Agyapa royalties yi ho. A yɛ ma His Excellency John Dramani Mahama nso so ɛkɔkaa sɛ ma wɔnka no Akyem Mafia mpo, na wɔnka no Akyem Sakawa Boys. Ɛɛ, mampanin akasa sɛ saa ethnocentric comments no, ɛtete ɔman mu, ɛtete abusua mu, na saa adeɛ no koraa na ɛyɛ no nwanwa paa sɛ ɛɛ asɔfo fekuo CSO so na deɛ obi nka ho asɛm mpo sɛ kɔno mampanin na ebi a n'ano paeɛ ɛkɔkaa saa nka hee saa asɛm yi ɛɛ nipa bebree koraa ba n'ano wɔkye man youthfoɔ ayɛ demonstration sɛ bɛyɛ a nka ɛɛ yɛ mampanin dada Mahama wɔmɛpa kyɛw. Ɛɛ, wɔn ɛkasa ma no, ebi so mo mpa kyɛw, mampanin nso aba sɛ adeɛ no na wɔka de akyerɛ nipa bi. Ɛna wɔn so, wɔfa yɛ amoa pɔnkɔ, ɛɛ, wɔyɛ wɔsantini. Te wɔka asɛm a, na ɔfa yɛ amoa pɔnkɔ akɔ akɔ wie sika nka sɛ sɛbi ma no butu sum na so, nya adeɛ abɛyɛ. Na wɔka na aka fra asantefoɔ nyinaa. Saa adeɛ minim sɛ wɔatie bi paa. Ɛɛ, ɛte wo sɛn? Kwame, to be honest with you, sɛ nyɛ wo na mede buo ne fɛdeɛ maa ne w'atiefo a, ɛnka sɛ mo ani nka menka bi koraa because ebia the way a me mɛka no no obi nte aseɛ. Ɛne ɛka meɛ nte aseɛ. Me ne akyemfoɔ mpanimfoɔ paa bi di mu paa nante, ebi koraa na ɛtetee me. Kwame, wonim papa bi a ɛfrɛ no Mr. Yika Adu, formerly of Gasen. Ayi ayi Yika Adu, ɛyɛ ɔpɛni Yika Adu. Ɔyɛ kyini paa. Me papa prɛko paa wɔn na ɛtetee me o. Afei nso sɛ ɔsɛ anim Nana Bɔ Ɔhene Batas, wonim no? Oh, yes. Aha. They are great, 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 great men. Me na mentumi mmɔ koraa ne saa fa nnipa mmienu mɛboɔ. Ah, ɔno na ne fie koraa wɔ. Sɛ wonim, kwa ma menka nkyerɛ wo. Saa asɛm wei mu ɛbaeɛ no, ɛna mekɛ sɛ sɛ nyɛ wo anka menka bi. Sɛ Nana ɔte hene, Nana w'anim a, mebɔ odin a no mabɔ mu. Me, ɔyɛ me nana. A ne busuani ne me, me busuani ne no. Me, meyɛ asomani a mefiri dwe so. Yɛn nyinaa yɛ pi ne wɔte he. Wiɛ. Enti sɛ me, me no, megyina hɔ na mekasa afa kyem ho a, the fact sɛ menyɛ akyemni no, mekyɛ akyemni koraa o. Ɛsiane sɛ yɛse yɛse mo koraa no. Me papa koraa ɔwoo me koraa no, ofiri Asante Akyem, Kyekye bi ase. Kyekye bi ase, wiɛ. Enti me, more or less no, me akyem mogya no bi wɔ mu bi. Nanso asɛm a yɛn nua Honourable Adongo kaeɛ no, you know, in our political, you know, those gimmicks no wom. Ɛna wankasa nti akyemfoɔ nyinaa, never, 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 never. Ɛna deɛ wɔn se President Mahama koraa nso kaeɛ no, President Mahama ɔnka biribiara saa o. Wɔnka President Mahama obiara mproduce tape kura President Mahama kɔgyina baabi sɛbi ɔkasa tia akyemfoɔ. Na Kwame the thing is sɛ akwadaa a ɔwu no ɔbɛwu no woyɛ deɛ no ɔbɛwu. Nana Akufo Addo wapem onya baabi a mfa mfa. Sɛ yɛka paa Nana Akufo Addo no a ɔno yɛ president a wɔyɛ akyemni no a a sesei yɛn nyinaa yɛpɛ yɛn mpo ɔyɛ president no. Wɔn mmom na ɛsɛ yɛ asɛm no ɔne bishopfoɔ no hyiaeɛ no asɔfoɔ no hyiaeɛ no. Why should you the president, the sitting president, sɛ mpo obi akɔka biribi kora tia wo tribe a, wo in public, wo express misgivings about it. Eti, me nuanom akyemfo a naanu wɔn nso wɔn yɛ demonstration ne adeade no, ɛyɛ Nana Akufo-Addo na ɛsɛ wɔn kutu pa mu wɔn yɛ saa ade no. Oh, dabi. Because Dabi. wɔn dabi oh no Kwame wabusa ma de me me ka kyerɛ wo me ka me me so me nka deɛ menim akyerɛ wo. Ah, but yɛne boys na di nkɔmmɔ wɔn si wɔn a na ɛyɛ wɔn adeɛ. Kwame yi. That time na wula frustrated sɛ nka kyim ɔhene bi koraa nka saa o na nyɛ wo president. Ɛna wɔn de adeɛ bi a ɛno nso ehu. Wɔn de ne kan ho o. Meba Kwame ba wo president o wosi o wokɔ kasa northerners ayɛ bi hey the president speaking that way president of the republic. Meba o ɛyi wɔfɛ wɔn kan wɔn bɔ odin the Akyem Sakawa boys and their grandpa. Kwame. Yes. But adeɛ mi nsa ka for the third time sɛ nyɛ wo ɛna ɛkɔ nipa foforɔ bi anka me ka awurifɛ. Ah, sɛ ɔdeɛ mi wɔ fa ne o, wodeɛ mi wɔ fa ne o. Oh, Kwame, deɛ tiɛ sɛ we should try to achieve this enyiyimu ne mpapamu no. Nhyɛw President Nana Akufo-Addo wa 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 ne ho wa mmoa Ghana man for opening the Pandora box. Ɔna bie adeɛ no so ma yɛkɔhu deɛ wɔ mu o. Ɔno as president no, ɔne de kɔ bie adakata no so mu yɛhu deɛ wɔ mu. Na wo wo president, yes, you belong to a tribe, you are from a tribe. But baabi a wote sɛ sɛ deɛ woyɛ president of the republic. Woyɛ obiara. Woyɛ Asanteni, woyɛ Akyemni, woyɛ Dagombani, woyɛ hwanhwani, woyɛ obiara. Eti wo koraa no president wote saa asɛm yi. Ɛsɛ sɛ nka woto nkurɔfoɔ no fo sɛ wɔn nnyae na Ghana deɛ yɛn nyinaa yɛ nnipa baako. Na waka somdwoeɛsɛm saa. But rather no, wo president, wo wo express wo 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 kyerɛ sɛ ɛnyɛ Kwame me asɛm wei wopa yɛntwa so. Ɛbɛboa pa yɛntwa so. Mate mate ɛdeɛ mɛda ase mɛda ase paa. Mate mate. Na me me deɛ baabi ehia me ɛne si ɛbɛto aba Ghanafoɔ bɛto aba ne apam Nana Akufo-Addo afiri hɔ because ɔno ɔpɛ so ɔde mpaapaemu ne ɔyɔ ne ɛnɛ me ne obi yɛ program wɔ Nhyira FM MPP ni wɔn wɔka kyerɛ me play wɔsɛ nya deɛ a wɔn de tumi no bɛma yɛn asɛm wɔka yɛn no wɔse tia wini mpa ɔfo he knows he himself knows sɛ NDC bɛ wini President Mahama bɛ wini nanso asɛm wɔka kyerɛ me ne sɛ ɛ tumi no yɛmfa ma mo Kwame asɛm wɔka kyerɛ me no no ɛna me nso meka kyerɛ sɛ yoo sɛ yɛ wini na mo sɛ momfa tumi ni ma yɛn a momfa Kwame ɛhɔ na ehia me. Eti me nsa aka. We are going to win. President Mahama will win by the grace of God. Eti si yɛ win a, mo deɛ tumi no momfa ma yɛn momfa. Why? Kwame deɛ Mate. bɛka ano no. Mesi da ase paa nɔpɛ yi. Meda ase Kwame. Mesi da ase. Wɔfa yɛn mmoa fifa pɔnkɔ na yɛne twe nkɔmmɔ former MC ɛwɔ ɛdwe so ɔke 101.7 so. Okay FM 101.7.